Amranti was a bono president. Our Ghana ha. Wakonyano, man, man. Inipa okodwintie. Na no kekan kwase asem. Na so frefre sotoro. Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni yemedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso abjafo ya mamu nyina atena se ne mmakwa aba mfa momre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so de ama me say yisane no madwemba ekwan so ene yasa ne modi ehia bium na nse yehu abrewa ache kakra nenso wohwe ba bia metie di a nse mabaye dim ha asam no bobo na ekire so a ne bobo sepo asoche a sabidi oti okru wi okrawe no obrawe nwoma so pem so Otumfuo se tutumpo se okohu abrewa na ye Nyansapo ye ni ekohu akokora na aze ekohu wan eti yaba ye kura nsam bia yabobo obodo bede na nananom acheche ni Nyansapo kwa so a yepeso oboa ye ni sane ne badwemba ekwan so ntentem yenko na yenkoma yabrewa akwaba abrewa memo akwaba be Nyansapo so ya eburu na wompom ti sei Nyankopɔ tumi nananom mpaibo wadawro me da setemkwam ya da nananom ni Nyankopɔ tumi ase enden so ho ayefa pa uduku no ene wunguso no maache pa ene mpo no de efrase no nso no wu kala ni nyina wo saa wo ne ma menza ene frami abra combination ene ekopa papa antma ne di bi wo hono mana we de ye frɛ na amasewa okay mati abrewa enka ne ho odin de yenso ye ho odin tinantempa na yemfa enhyehye so eniema bi asi nansan osagefo osiade yo agimanbedu akopi adwumadi bi ase ama wakasa ahyebo se obebo man hini bi na me ankasa me nkirim me pese yekọ na yekohwe osagefo osiade yo agimanbedu Dormaahene ne nsam a wode tu dwa wodwabo na woka ye nase agokoduro ene abufuhyiwo broni bekasa ni dimina se de no wasi aye ne tebia na owumo ne yobia ene ne su ano ode kasa asem tum se ese abufuo ese ehin kakra ese otan kakra ese chenchenchran nkukuro ni ahomaso bi o se nkukuro eni ahomaso nkukuro ne den so bi o aye nkunko nsade we ensa se wo ye so bo beye se de wosia hantan ni nkukuro eni ahomaso bi no obi bisa se ade papa hwan ena onene eko so se umpo na wotumi na so de beye wade bia ye kana bufuo sise ni ade a eto de yenko na yenkohwe yera Dormaahene ebra na ode ensem bi etudwa wa akona kotie sansem no Mano aboro ahemfo nyina ya ya pankra sa wakonya no efritete ya damaso aya na mahene ya de ko kumase nana ba ekotiem no nimsa wo ne wa manfo unim ba betiem nana wakonya no oba ye wo bunu manim na wakonya no kura ba ja Dormaafo okasau wakonya no Amranti was a bono president our Ghana ha wakonya no man beka kire nkyira fo se abakosam na ho na nan ba yo he ufri tete ono hoje bunu si ho
me adwambadu antoso bienu ene nananom ya wobono anana sumaka ho wa ya undertake say kosi say wakonwa no ebe man ya nada biara da onto me adwambadu antoso bienu Ghana ha bibi amama yo no uya da amede asisie oya asisie oya asisie oya Ghana for abonfo ya sisi wo achere Nkyiraa eya konwa a every day esapata say ya pabia wahwe yewura Dormaahene sene ode nsam ene ade edigu honom a Nkyiraa ekura eben wanchi na wobono emantem a ehye Ghana emanyimu na yenyina yenim Nkyiraa abakwasam atetesam afutusam Nyansapo kasa mfonyini so kura ade yewo bebre egu honom emere bi ya atwamu no wonom ede wonom bosom kase frense tato a eya santeman ene asante hema titru bosom kase ebepie mu fija bese aduonu nwotwe akire na sabia kronto na bosom no entimi mfa obia enka obia ne nkra chiemu ema yete asese ebra na ye nana oba hema asante hema afia kubi sewa ampem a wotoso mienu etiase sabia kronto no wonko akurampo ene nwasem beda nanim ema osey se onko na enche onimse bosom na ena hokwa ebeka obi eno na ani chebi na ebobo ya eba ya sabia kronto ebeto eye owura bi asukon makura be mu akura afi na yese wawie school ni ade a ebeto no so a wo mo de eba asantemem hanom na ansa no mo de be ba kura no na sabia kronto ye na afia sewa kobi ampem a no otoso mienu no na onu na wosenka broni beka so ye initiation wo hwe na amamre ne amane ogesa esukono man atumu nanso fofia antoata na wadware abamunti no bibi besi ye ma ohime afra ne ntima wotintim kopem se ye nana konadu a oyi adom eba ya afedie amamre ne amane mu no bibi awie ya ne ho eno mu bae na menkasa ma mentasuo enwe yenko na yenkohwe abra tato abosom kase eka abrante kwa asuko no mebi na omode ne bepie mu asante mantem ade otukuru wi okrawe no obrawe nwa so ne sane ye ne ko sante hema ahye no Nyansapo ne edimu akotene pa mea na bidi nsem mu chiame yenko ne yenko tie kakra ye ba beto aso se eno ano na yegusu afedie yewura sante hema na na koradu ya no tosom yensa yewura ni fie na boboa no baabi owope ene ye de Nkyiraa komfo yi asese tantoa yede na apie nana opoku ageman opambo ageman okoje ne man efihia aduonu mienu pe afe na wowie SHS afe ena efihia aduonu nwotwe nie no bosom kasei afana wo ba ba ni dwumadie yade ne free santen ne ho ene yede na wra santen man ho a wo ba na yede ono so yade na ba ba kire na afeye won dwumadie no afe de asase ne ya sanse amamre ne amane sefata no menemo kase mpanyimfo apa wontoma a won ma ye ni nyina awie na akase yade be kira abrewa for na yese eno no afedie yetimi abo wremu a yatwe apri santenma na akoradu yi adom tosom yensa yegina ni fie pe bebia wo ehonum ne yewoyie afei na won kose kwanye na ekwan bemu a won de tatoa komfo yi bosom kase yi yakwa akoyi no ne yade akire santenma se akonwa da won fisia duonu nwotwe akire nie anana kwara eto nanom onse do na yenya obia no afei ena kwama bia nananom abosomfo yi poma kwamuo ama yayi nana opoku ageman ama neye obeto aso no wagin dwumadie se santenma bosom kase santenma komfo enti akwanya ana empenfo wu ma wonmo esra kwan ti eguso a ye twenye sa akwanya no ebebemu sabe de apona ana omuguso wonmo burumu a Nkyiraa hene ane ye nana sumankwa hene wonmo nyina etimbi ana afei nana opoku ageman nankasa a wonmo nyina wonmo edi asa atwenye sakwa mu bebie ama wonmo timi akwakohia santenma na afei yeyi na kire na afedie ekwamu ada hokra
mohwe eno nso kakra abra na bosom na abrantie yede ne koye na wokọ santenhene ho kotena santenhene enaso minim se zamfonyini nso wo no ma yenko ne yenko abra okoduru santenhene ho wotena santenhene enaso no yenko hwe no nso eno so de wani ahwe ma hyeda na mpese ye kaka ye ho a afa yenko santenhema ho biem ebra okopie santenhema ho na bosum ya saba mu sedudo na wotena santenhema enso enaso yenko ne yenko hwe no so
Area, what do any could travis ahuni no santemo, Eddie Harry. Midway can't chill cry, na a fee, Yakoya Belwaho. Ye re yan one, more good dear be out draw, one to buy and one. Yanana bafo adokwabo, our ye Nkyiraa Nkyiraa tea, bafo adokwabo ye Nkyiraa. Sabia go to Otumfuo brempon, yanene bon komo kakra, e wosuma nkra ahini efie. Agrobi omo de bae, e me no nso, oyiya no ekyire mu. Yenko ne yenko hwe no nso. No, akodi asa kakra na ne na eto nkomo no ka se fisha besa ahanson aburo sakra ana apo anyum anasa agoro yi aba etina na beto so dia man fisha besa ahanson ni aburo sakra ya Nkyiraa ya tetefo na yenya ya tete nioma ye eti Nkyiraa kan ba kwasam kakra bi efa Nkyiraa kuro no mame mo amohwe TV no na nse ya amote se ye nuanom de Nkyiraa sebe odafo kwa ne krechi a mo ye nhyehyɛ omo ka asem na no omo abo Nkyiraa di kakra meka no de aka ni nyina ewo ho dan Nkyiraa dan omo dan Nkyiraa omo abakọ sem na wum no kyerɛ sɛ Nkyiraa ewo ho fitete na ye gi ahoho ye hwe ahoho eyekura emujuo na ye gi obia ka ye ho nese owura ne nsama ode tu dwa sa sabe adawufuo ene wonmo ye Nkyiraa Nkyiraa wonmo ba no wonmo besua Nkyiraa ema wonma on ba bi tena ye no eye no kresa etisa pepepe na wonmo ne yo ene wo musuban se de wo musi ye wo ne ma na ebesa mu de enti ane ese we de ada ne Nkyiraa na da ne Nkyiraa etisa enti na me ka ta no boso asem no ta kwabena ta kwajo ta kwaku ta ya ta kofi ta kwa me ta kwasi eta no bosom bia bi won Nkyiraa ho nti ya dofo omo tena ye nche omo kwa na omo tu bosom le bi ko nti ba bia bi wo bia ta no sebe ta no abosom panimfo no miensa ba ko ne ta kwabena na chese ye betimi asa gina so akasa Nkyiraa moji ahoho na mudo nipa sa etisa pepepe esanse ene incident ba bi gina ya na ejina mo nso so nta wonum bai no mo so ne omba so ye sa na tie Eno so wahwe wo hu se ne esitie ane na afei yenwura mai na yensane no badwemba ekwa so emfama mishede eyi we nyina de kire ma epese muhu ba bia efure nenne de ababa bedwi abrewa amen akwa babiem ya enyado wodi wani ku twawisi ahwene mienu santemo ahwe yewura agiman bedu mpese ya hyase edi free hono agiman bedu se de na tibia na owo mu anu ode kasa na abrewa hu ne sei agiman bedu tibia na owo mu anu ode kasa na wakwaye ne hu ti se wo bia wonmu wo bia na wonsuro wo bia na ditumi kuta ne nsam ene wode ye ne awope tibia no wo se bi hu na ze na wo otan kakra emu ade kakra ensuro hwe kakra ese agiman ni din na nkasa nso kakra okay o meki o kan asem bi o se ono de opeso ye ne Ghana ha bia no obi anu obetimi asi ne kwan obetimi aye eno so hu ne sei eno de wo kan nye no kore ni kire mu sei onipa se de wutie bia obi cheo enipa da sani a wutiwi se de wutie bia obi wo ho cheo na ndia wo pese wuye bia no ubetimi aya obi ensi wo kware woni modoma nkoma wu ampa okay ese nipa na ntimi nsi wo kwakra wo wodi woni ne nhyehyeye woni modoma nkoma wu wona nanche ya oni apanyini yade so modoma nkoma wu woni ni nu apanyi yade wo echina be kwa hade be china ayare o say eyi na tabi abodwun bi say eto da bi kura ya na wo wi atini be bi edwene no ho
Nanso agya yade akɔbɔ odipa odi na mu anu akɔwi ni yebo wi di so nanka wi de nanka wo dwen no enti saje ma bedu wo ye bibi a wonsusu hantan ne mu na wo ye nipa se nipa kwa ne ntimi nsi kwan ya owuo ni yade de ti ntimi nkasa Ghana ha bibia no abeka se wo ya obi betimi asi kwan owuo ni yade de wo ho se nipa da se ni kwa ntimi nsi kwa owuo ni yade wo kai ya no wo ye bibi a won kai wonje no so ye Nyankopɔn Yesu kura asere agya se senka ebetumi a me kuruwe entwa me ho wa de na wo se kuruwe entwa me ho ohun se wo se bibia sa Yesu konya la yin Lazarus no wo kan se urade Nyankopɔn ni se da bia wutie me nanso se be ya nkrofo akuekuyi ebeji wadi ma Lazarus ensori wan na wan ka se Nyankopɔn tie ni nti Lazarus no sori odi ani die ni buo se fata de made ese na se no okay nanso Nyansapo kra so de wa dansi di eche se na sam na o ka no enye no kre se o Ghana ha de obeka so bi obetimi aye mienu ene kra mesisi a obeka yi a emere bi wode kokobɔ nsam eto ba asante mem ha ede ma asante hima se onfa ma ne ba mi ko tu no sante ma tu ba no fu tu oba no fu na eneme bi won ma oya enye ohye se na wotwe mienu obeba asante mem ode na ni kire mo nsuminya sanse suminya ye ne dia ya twen ya atwam yem se mfie nan kura o onya medri e bia na ne ka no ene medri ena ye to so ti akyekye so kura anko abedu akyekye ne na ntentem bia no so ka ho ena obeka yi abrekum ayie eno so osan ne hwene so e ka se obekwa ayie ni bi enso eno so ye hunu ho minime bia finsi anda na obeba dia enti no sa chinchinchira ache meme wo Ghana ha bibia no ameka se me ya obi betimi asimi kwan no sa ne ma we mienu kura no e che se o twa ntro anente sa Jesu we ni timi okay afi yenko Nkyiraa sebia ko to kuro ba ko timi nya ahemfu mienu ma ne ya na abrewa kuro ba ko sa apatrapa na apatapa kuro na ahini mienu ebit esipen so wa hini foforo bi wo ho a no ye keto wo he kese na se okay se yesi wo hini wo kuro yi o kwinti hini okay o jaase hini okay anko bia hini nom ne wo mo kaka ho okay enu nti no wo hempa no ho no wo no wonto no okay wo hye na se okay ubesua ya kire no wo ye ni oye wuwira okay ene ma mimisa ne sei kuro ba ko yebetimi anya kuro ba ko na ye wo Otumfuo brempon wo mu na ye sa wo oman hene wo mu se memfa ne se mede eye mia me bosomtwe emansimu ye mfato ho na mekɔ eye kontaase ye wo oman hene be ma amankwa aduna a wotoso mienu ni as a wo ye oman hene ni as anya Otumfuo brempon e wo kontaase ho amana yiza David de obere wa konya foforo ho oman hene no wo ho no so wo do hene bi ekɔ ho a wo kɔso ye no ni wira ne man hene me ka se ebiri bi mi kɔ eyie wo Paramountcy mo ho na owusu bempa ni nua ba ene na efiri em se ne kuro tuo ni bi ni kuro ase ni bi na wo hene no ba ebra wo ba no ahehe no ho enti nani bo na owusu bempa Paramountcy hene so pe ehwa na oburu mu ase ni utu ni che ene enieme egugu ne nsa no wo wuro bi ne ka ba ko bi a etim ne abra we de mi ntwa no nanu ye kumawu barima asomadu sachi a wotoso mienu finhia be sedunsu ni a barima safo twenebo akodua prempre kumawu man hene ye ne konkwaja som krade ama no ohene baako na oba na time anu omo ekwa yi nase no na wahye ahente na odeba
timi hu ne se abrantie bi ono kura de moto so na no wote na wogina kumawu ahemfie nanim ho a me so ka say tu cha no ohena ankasa ewa na oyi che no ene ode ma na henko di nechi etimi ma ohene ko nanim kakra na me hwe abrante na abrante di ese no sitie di ene wotimi hitia ohene sa na ma mimisa abrante na me say akrache na da na wo ka kire ohene se wontu ni che ene wo say owosu otu ni che firi se osom osa berma safo berma safo twenebu akodua ewo kumawu a osom no ye ohye wono na se enti untumi mesha ahenche abra wo ba wono emma na himfie emma nyi nam se okay enti ase wo mu enti abrante ne sabe no onye ohene odi mama mere onye berma safo twenebu akodua ahenkwa bi anase na brimpom bi anase na hemfo nketwa ni bi nanso otea na ma ni yi enam so oni mama mere emma ni yi na se sa na etie kro ba ko ntimi nya oman hene no brimpom emma ni yi na mum ye benyo oman hene a ye wa hemfo mo hihye na se ye wo nkura hodo a o mo de da no de emma no bibisa self research nkyira ye nim se ye wo Otumfuo brimpom ona me bo ni din ba fo adokwa abo ona minim se wo ye Otumfuo brimpom ho na se kuro ye mu nso ana berma ayi osaje fo se ade ya agiman bedu Dormaahene o se okobo man hene no abroa ne bede na yi na osaje fo no o wa akunya foforo bi wo ha no osaje fo agiman bedu o wa akunya foforo bi ewo Nkyiraa ho no ne asemi na ba se de ne osi kan o se sawre abakwasemu a Nkyiraa ene je bonoman de si ho Nkyiraa no mpo no doma abeto Nkyiraa na ebredru se wo se wo mpagya Nkyiraa mu na nya Nkyiraa nko oman bi a wo bonoman temu bi a ese fata se wo se wo mpagya obepepegem ono Dormaahene eni sumahene omo nada ekopem se Nkyiraa ombepagya amana ye manhene eti de wo kan de na ye sadabre minim krono sa wachemu ena ba enhwehwemu kakra nya kyerem a manso kakra e ho no mu a ebinum free say asante na omo besom no omo nsom ena ebinum nso free say ye de asante ena yesom omo yesikedwa enti we ni yem say omo a omaye omadwen say omo de omo ne omo mbesom asante ne nya adwen no omo fa na yem say Dormaahene akogina ho na yem say bia opese oboman ne be ye bo no be yi wo hen foforo ne de na ba ena me bi say be ye de na so wo hen dada no ano wo be pagya no be bi wo hen foforo dada de so onde wo say sabia kroto wo hu han no wo firi sum wo hu han enti onde de onim ni say abakwasem no osom sebe sikadwa enti ono de osom sikadwa de na say Dormaahene nya de ono be ye fine sa enti say wo hen foforo no de ne be ba be bo ne manhene abro be mpon okuru no ewo iho Nkyiraa ho na Dormaahene na dwunisa na dwunisa adinta o kasa ne bo so kwa wonwene nkwa akiri uchi se ni kiremu se kura wo hini wu mu wo hini na wu mu no saa akonya no ye nyim firi ho ya wa wo gitum se eye tete akonya ya kyerɛ asoso eye kura edimu a wono no energy mburu champem di si ho a Otumfuo so odana koma so a won so ama na bodin abo ne brimpom abo ne manhene a wo mu ehihye na se ne se wo ka se wo san ba bisi manhene ana wo brimpom bi wo ho a na bisi ne se na obetu dada na gu so de obetena so de so sum sikadwa nti yi obi ono so besom aye bonoman enye obi obesom sikadwa yi obi obesom sebe doma aduana enye obi a obesom sikadwa nti oyi foforo na won so wote obe na doma aduana na wo kan wono anka sakura no Dormaahene no waye na de bi a eye fapempa obi ntimi ntwimfa no so ana te se di sikadwa wo ho a obi ntimi ntwimfa so wono Doma aduana no watumi aye bibi sa minti bibi asa de meka kire amansan nyina mu bibi atene se Dormaahene minim sunsum bia sese abehye ne mu a ode yesa
eniyema a woyɛ ni nyina emfa kwam akoye te sɛ eku bi na wo pa ko na niyema basa sɛ de ebehi Otumfuo abufu na Otumfuo so Nyankopɔn adawroma odi abotre ahye ne ma ɛna odi nani na hwɛ no te sɛ epupua wi sie san soro na enkwan ehuru na ni hwem pa nso won fa bi nkana no pupua wi sie ɛwɔ soro na enkwan wa sie na ehuru kan jare ho na ehuru na pupua wi sie ehwe tufa no so ne ade nyina odi nani na ehwe mo amayira no pupua wi sie no mo amayira no ma menche mu kakra bi we na enedie ekuro ya titimi siti die wunhu bi kane no ejade tete ojade pa bo se eburo kakra gu apata so konkonte kakra gu ha ne ade na awe dan no ho sei na ejade no ho sei na enyisie no abobobobo na esensen ho ne ade oyafunu ya yakra udwiri bi na ade enkyene atum na wanom oyafunu beto sesi a ene ye fense pupu anwisie no nti osensen ho ohun kwanum nanso ebi nkana no saa na agema ayo abrewa ade a wo yi papa yi ntokwa na wo frefre o ɛna meken so wo pɛ ntokwa na akon eniyema a wo yɛ ne kyerɛ sɛ ofre bɔne so na mpanyimfo sɛ sebe unipa okodwintie na no pekan kwase asem na naso frefre sotoro ena no owura bi yefra ne biscout a wono nso ewo ntintan fidie su bi ni ade a odi ndwumedia na de agya won de onfana sante sem ni agro eni asante sabia kusabia kroto eye sabia kra a opena ade obe protect abo hu dawro ni ade na o ka asem bia na mpese mbisa wo wo se eye kane na enka de agima bedu eni de nipa bi no mu ye no nke tete aponko so a ekokon sa na hu no sɛ de wo ye no wo de akansie na eba tambia wakasatia yewira na afi na abufu aba meka sɛ biribi a kofi ase asem bi na ye ka na Otumfuo hwe na wo mo ka na kyerɛ sɛ asem na ahiu da bi eba na Otumfuo dako na mampo hene sɔre ye no si yewire ma ubunfu ne yebunfu bi ade a kofi asefo ye ma ubunfu ne yebunfu bi wan Otumfuo ka kyerɛ saa panyin ne sɛ saa konwa no eda kofi asefo na wohwɛ ne sifuo nyina de na firi woni ni bi de bia dada wan ye so panyin Otumfuo nya ka wi afei na nanu nyina so ne wo na tipo gonya na ne wo fa ase mo ni abere sa ade a waye no wa ha wo mu na ekyire die no kure ma anti di wo asem kesi ye enu bi ne Dormaahene oye no obeya na afi na nanu ani abere ni aka a wo ewura akwa wo tietia wo ni mu dodo wo ye ni eme bi enye ma wo bunfu kyese wo bunfu ya ye ne ye buntimi mfu kane no kura ni esese sojafo kokon na bia wo mu kura ko pata ntokwa ne captain no bia nkrofo ya da ne etu agu wo mu so a e wo se captain wo no wo ma command man ka wo mu so tutu ye no na wo mu hwe no wo nka wo mutimi hwutu no na wo mu agya ye ho ogun se se de ese wo ye no ama wo mu kunye kwa woni ho de a ye mu mla so enti ebetimi abase bibi beba so ho asem o sha akoma ma no anu bie na no afi ni da bi yewira da bi de ekoso de enye ade Dormaahene se no hwan na da bi obetieti awanim na afi na ama ebufu aba ma ni bedi aba na etututo de wo ye no ekon na wo frɛ na won kan hu sese ba ko a wono wontimi ne santeman ko enti wo mena bufu na ada no na won hwɛ no hu si na de wa ye no ye frɛ ne se aye bi eguo aye bi a wonyai asem ba ko a mepese me kan ye to aso ne se mese ye nuanom titiru Ghana fo binum ene asante fo binum titiru a social media no so
ya na ese mo attack bonofo no mesre munyae na nya bono ene ne asante anya bono ene asante nyai empo Dormaahene no mpo ayewra osaje force ade yo agyeman bedu ewo no minim se ye wo Dormaafo ni bi wo no anema a oye no omo ni nye ho enti mesre mo amoko social media no so a na ese mo de Dormaafo aye bonofo mum ade asi wo na mo de omo fra tachiman enye nkranza nye eyete kire nye afie pire nye sunyanum ne ade nyina ne ne yegemu aba o nkan ne ya bono ne ahafo obia ne obeyesa ade no enti mesre enye broman ne asante nya hwe empo doma oni asante nya go ntumi nya asante nya hwe eyeyewra agyeman bedu na broni kan bibi se inferiority complex eno na mimi hu ese obu ne ho abomfia bi ana ohunu se bebia sante ne apagya ne de na koduru no se bia se abo bia pese obedor sa de odno edo praku enti mekana me de ne ho asam kakra betwimu a na ama me nso mapagya but enye no ne ye de pagya ahini ana abre wante sa agyeman bedu aye ne ho se wokra no na wanya ntoma pefira na wogu praku kwase ya kra menya ntoma pefira obu praku kwase ya ofise onwa ene onwa abrewa omanhene ayewra agyeman bedu kan se opeso obo no enkyere wo se sebe opimso ye bibi animanimu ya ana se ahunhia se opimso de sa agyeman bedu ye bibi a ya na wo hwe no baabi obeya akoduru ohwe ne ha se kana ma oda bode hono no okay ohwe no a se de obeye akoduru so betimi aye bibi atra no so a obehu enso so wo pre so a eti se ensu atoni susu a ayire ensu ni sai eja ya yo eni hobi okay enti ase wakasa de nanso we nya ade bia wo se sebe wo hene ha no ho se we bia wo ehun hia wo firi ye de no waye mente kura so hene nya brema no mpoda wo firi ye nyina de no waye ayete se obi a odi obi ko no aye ahanta se gigigigi ne di pakoro na bonani su wom ehwa so hwe no akofa bo no agya yato no akofa dua no agya yato no akofa sekai no agya yato so ehun ye sentase nya no okay ohuni onzom ohuni onzom na emwa no ti se agyeman bedu ni hwe de oye ono ankasa woni ni a oye na yem se wo mu so a ye boa no so obi ani adwene bi a wo kire ne de ye eni obi so ho kra de wo ye no eye ne tent obehye da piepia so person pia na akoda amanim no wa se afi wa sa atwene wa begina boko afi wo koda amanim ye se wonhwe ene da ho eni obi so a onim se wo ka wo mfanti ene won ka kra no wa ye din eso support nso no ni tirimu de on support okay enti ye wo ebia na ye wanfuni bi kura wo mo wo ne na ase a o mo ne nya adwen nanso ayi asofo bi don wo ne hwan enne na no na mko kuma nsam de mutu ko bi ya abrewa de mi defi kuma wu betakari kase ni ade ye koy pa na agyeman bedu se ho de nkane di mu a ni nua no a yeso opereko wote wo peneti aburo ni yeso wase dan abu se ni nda asem kase da aba na mko ye na agyeman bedu wonso na ne tebie mu wo etesai wo kuma wukuru mu ho aduanafo eyi na se we de me nkom sempa ni mi ko nyina mi titiru because ase me ni nsia se onie na mi nida nti eye manage se eye nananom aduanafo na enya yi na ye yo tina aduanafo nso de na ye ka de a ntimi nka na onyi nananom Dormaafo mfrim tina minim se ye nana Dormaahene beba because mi se de nka me microphone ka bedu na no pe meko but nana wa ma ye nwu Dormaahene wo ho wa mekumawu ayi ya dabi wa ma sampa kura afiri akire no hwa abro na mebiso asem bi asem ya maka ya mebiso asem bi ya mo ache me sampa hene afiri akire no hwa ade wodo bebo odom preko na bi owi eba kuma se tre kuma se be kumawu ade do ebebo odom emaye ne kama asuminya ebai ayemfo akase ani ntini adwotwowuro ebai nanso Dormaahene de
wama ne ubisa ya wada mama ne bɔ ne sɛ yɛn hu no hɔ na besi na no me abusua panyi de minim adekode potinti a ama wantumi ama bi ti ubisa ya ama ne bɔ hɔ no afi ma me mfa de mpese mbisa no ado asema me kan yɛn funso bi wɔ ho ana sɛ yɛyɛ wo dɔma na sampa yɛyɛ wɔ kumawu yɛyɛ wɔ kumawu na sampa hene aba bi na abusua mi chem sɛ always said ye yes ya yefe na ahemfo no de odo abebo dom empo sampa hene ba bia ne kwan wi ofrachiri no hwa ena wa ba bia emfumso wo asɛyi mu ana emfumso ani ho eye asam toto bi ena wo de toto we se wa hunu doma wo ho na obai ne kese doma amade a ne doma ne kwabene kwa adubo odwun bi se kamnu nyina na ekɔ nkran na suban am wa nkɔhwepo sidwoso okay suban bi ti na Dormaahene ntumi ama bi okay aba sampa atra no abase ni nua na afiri mu na asanteban bu so a wo ba no so wo so asanteban enti wo ba no abema santeman nyina ya akɔ no awo no ano ho ya akɔ bibisa ofri se ora bi enemy di nkomo nana ofri se de misi kan se ekire no wa no ba bi ono kra ne kwan wei watimi aba biduru no o se yesa ese me ye ntitimu wonya ntitimu enye twi kasa ye kan eye kasa na da na de dada wo meduru ha aso se oti no wa kra beduru ha enu nya ntitimu asem tu mi nua kra wote ye ya wantimi ama nanso bia chi akodoti utumi bai emfumso enye mfumso na chese ye wodo odo mu oduro en wode baaye ko obetimi di bibi ayi ne ho ano se me de me kwa awa onye na nanom nkomra Dormaahene kra ba metimi akoti wo so wono ade wo ho to nu so wantimi anko ko sampa de ye ka boda no so no ho awo enya asam keto a she etine chese wono ne do no emu odu odo da santima ni wodu nti so osoma santima enya nwanwa cause ba bi o free asem bia ba bo nse wo ho obekọ na ade kura ye mi refi bia kura Otumfuo no osoma no mo nkosi nanan dwembo bia na eba ono Otumfuo osoma no akiri no hwa no ofiraba no akosi wo hena nan tese odo santima o pe bibi aye ene onim sikadwa na osom no sa tese o pe bibi aye se o pe se yehu nse odu sikadwa okay nti na me banyina na o madum se me bisa o sa asem no nya we se enye twi papa de a na se ye nka biem eti abrewa me pese ye kɔ na ye hwɛ kakra ebra akwam manhene oba afei asuminya manhene oba ɛna afei ye na sampa hene Jafra a wotoso mienu oba na omde do ede bebodom na berma safo twrebo akodua wono ankasa ne de sie berma asomadu sachi a wotoso mienu a fi jampi mienu du nsu no mu na ofira ne ntoma wotintim a ye na yin ewe ahemfi odo mo di bebodom on se ahemfo mpo ye abusuafo yi se eyi no aduanafo no wo ye abusuafo akomu afi suminya ena afi sampa a makin ena nkadoma na se wo wa tumi amabidi abusua na wo ti wo ho afiri mu yi onso kura wo so de ya wo sese bia kura topim so Otumfuo se tutu etena se a nipa atwa ne ho ahia no umoja bebre enewum na umoja bebre enewum na twene bu akodua mu a umoja ahwie agua no wa mehwe ho asemanka ye nkɔhwe wo mo bae no na ye nhwe emra na otene ho boafo akoto a we akomuhene e ma refi se wo mu nyina eye aduanafo a sabia kura abusua wo no do wo mo ho na wo mu ni nya bie na ye do ye ho a ye nyi ho akyindi nti no e ka ba ko a na aka dodo na sɛ de mpemfo ka no e ka na ntina na aka to eno nti nenne wode no ho boafo akoto etu ni mpaboa ahye ni mpaboa tutu ni ntoma ade aguso na wode nanim nyam efiri kwawu mam ede abepie ha ede ba beta berma safo twebo akodu achi na yewura asemadu sachi a wotoso nyinu a ofra ne ntoma wotintim ya yin na kwankwaja kama ananma aduanafo ma ya amana ye fedodo ya ma wonyina akwa
Abusia, we a high court judge. Yera Samba Jafra. Ono eno ye Sampa Mainhene. Samba Jafra. Ah, what toss me no. Sampa Mainhene. Ono eno ofri Sampa no ha. Eno we teach ya mpaboa sutia. Edi na mu nyam. Edi ba na ode aba beta. Berma safo twelebo akudua echi na yera berma asome bi sechi otoso mienu di mfinhia bi asannan ewukumeman akonwa so yae na kwankwaja som di Samba Jafra eno ne dom ato santena won mo ebiwura biaya yeye eyi wahini bia se aduanafo nyina piesie wode no ho ochiri kusi ntrama wode no ho ochiri kusi ntrama a otoso mienu na meka asumenya mahene wono anso na ye asanteman bankum ehene sabre wode no nso aduru a obaba betena se one natena kunya enye aduana piesie ne aduana piesie se wo pe aduana piesie pa dia na ba ko pe ono ane ode no ho ochiri kusi ntrama asumenya mahene ono ne aduana piesie ebenim dinenam ebobom nsamna ne se ono ne aduana piesie sebi entesa amamra ne amane entesa se ope aduana piesie dia na no ane asumenya mahene sabrei wode no ochiri kusi ntrama autosumienu asumenya mahene aduana piesie ono so apie mu a ote apakan mu a yewura piesie mo piao asumenya piesie mo piao
Abrewa wo ba ye no na se wo nso ebeye ma ne ye feye pa e de wo mu si ye bebo ye de odo bebodum ama ayefe abrewa me bisa we ni asore so obe sene se ebra so se ebia Dormaahene osagefo se ade yo agyeman bedu ebia se asante de ne kabi ana asante aye bibia tia na nka obepe mu aka no prekope na se ne eche pa asante de ko na ojai sante din bo na sese se de esi ehunu ne se yeso so yonko a ota Bidi binu sese eyi Dormaahene agyeman bedu se asante de kabia kase de ni abidi nko akandada okay ani en so de nka no krepa ko akandada se de ni esi abidi na we bitumi hu se ani bidie ene watanhu ne ahoye a ene wode yesa ade na me de me kire ne se saa niema we o ma ne hye wakoma so bibira amfa wi amrewa ede yade ebre ti wonhwe yiye ni wonya ne awoye no na nakomemu ena ho fan si se asante ete ne ho so abrewa se su bi mu wo se otan anye den a me se eye wotan eni eniberige eni ahoye a ena odidi se adwuma no ne se nka asante de ne ka kamire tentene dade se de ne ni esi abiri ko waka ntimire me ka kire ne se wonya saa niema wi no ne se enibiri boni wotanhu eni ahoye a wo de hye akubam so obekon atia wo bi a wo anya wi a wonya yade wonhwe wono ankasa nipa bia so yi wonya ne awoye si se asante ete ne ho so abrewa me da se kakra me so meka ede ache miwura osaje force ade yo agyeman bedu nana pia wadaroma sawre se de ayimfunu nyina ka omu abom wo Ghana ha obi ehia obi a ebuo ne ani de se fata de wo so de ma ne yonku bia odema na no na me resante ni video ba ko social media so wakan ya che na mani sa akobọ so me ese sa na eye framantemo togbe sare akoside na obaye na odi dobebodum na santene kase bia na meto nsa frɛ no mani age sa akoside yi waba be ka me ho ne de dode abebodum anwonafo ne asantentene bone eya amanyosem ye baaye ya na etoda no mo pese o mutitimu na we ya asante na we ya anwona we togwe kura bayi kura yese na na ado afrɛ me ama me ni togwe ebedi nkomo na na ado afrɛ me dabayi ene Ghana a mi we asomdwe na mepe se ebeba sansa asomdwe ni ba metimu bi enti na no mentividu a mekoya ye kosiesie aya asomdwe minua no manwonafo ye no mu nyina oba santimema na abenya anwona ubenya mfante ubenya nkran ubenya we ye no mu nyina ka bomu a yatenase enti mu me nyina ye mfa asomdwe ena nkeka bomu me tie video me boy e wo social media Facebook wona me say wow ohene de nka atenase a okasa ensem bi sei ena wo se nka bomu because oda edom ano edom no nim de owo ena onim de owo bi ona so yo yukuni pa a wo yo yuko hina da yuko ano den so bi wo yuko busua no mu a onya da wo saa ebi oyada aduana ti so kotan aduana ni na de ono yo yukuni na onya da wo yuko odo aduana no wo hene no otitimu o ma na firim enti na wo se o ka nipa bom eni kwa se wo yi wanim se medie megina ha ebesa wo di ntitimu menteme wase entokwa na eba wo beduru kumase a ye wa anwonaga ye wa Infantini town ye wa Accra town ye wa Atenga junction what Atenga free sema benya junction oh enti we nyina che se eyi wodo ene wo se nyina ye kabom enti mesre nana wadaroma yenyan eye yesterday you have class baba yara ai na nka santimemu a na ade a wohini ja anum nyina wo hono mo baba yara na nka edi ndi ato study but ensahwe obebo sante ko kai biribi die obeye ye akola bi kura ba na yi a na obisa ne baba yara no so oh
no bobo do asante kotoko no ya de papa baba ya la wo mu a ji tim ni si wo ka ho exactly eti ebesre nana momma ye nyina ye nkeka mom na ye mfo odo ene kroye enkam na praye uyi baako anebuo ukabuma anya ade a ebu ye nyina enkam mom oman baako ene ye nyina ye teso na ye kweni se de abrewa akato na bo ni awura bro nyanem ai ye nchi ai wana abechi anu lawyer Palu US mem ne binu se ana mi resu biribi wo baabi wo kai ai me kura so me refi din obaabi obeye waye bi no ai ye kai obehu no ho na branti bi so no so ufiri wo fin so wo so ri kufi ajaman ono kura de na mini ho no de na chede bi jai wow ebe no de abija me nana kuti nti wo frame wo je me number frame no so nana de kufi na msi anu so di bibi eja no na me kwa akra okay o se nso ne braso na o nti wo mu nyina o se me de ase ti ura na wo firi wo fin so kufi ajaman wo de entuma miska bija bichi me da wase pa yire mfiri wo bia ena wo baby so wo be ewura bay ni wire free within na me ka wo be kai won so be ye maye sa frase isi ya ena lawyer Apelu wumpo de tambia me taate wonka bi mpirinu ya na amperensa ni mu nyina me se wo Nyankopon adon ya na mpanyin bi wo so se ye chia ye bi ebunu ho na danso Appiah na me de me pese yiwie ne ni nyina tato nti wo de tato yi kone sa ma me danso Appiah said you will be a diddy come for your crown. Nkranse or the phobia to me abu din say mo ya de enough from sir will be cleared in pass one can so na him for me say ya de no do say ne hu grow to me ka say mo bo aba so say mo ya de ti dan so Appiah e do di etwa to kra ye da wase a ensada ti say will be hoa wa efe ede enije na wo kan kura bi kura no bi so to nche na da wo se hwe ya hwe no mu niema wo mu ye no efe eno kura eto da enye sika nko a debi na di ehia nyina ni sika adwuma na wo ye obi bu aba so wo ya ade o no mo se na ma otima yo dede na ma adwuma na ye wakondo kura bebiri se wo se wo de atumu ache ne wodo eye ne mo eti ye na danso abrem papa Nyankopon enhyira onye okese se da ne da nyina no eja ukurukura yemu nkakra na ma ehu se ye ebo adwuma pa enti wani nso eje ho na lawyer Apalu ene wo mo a aberewa bomudi ni nyina obi a Nyankopon hyira won so a adwene wo tirim a wonya nya ni Nyankopon hyira se watimi anya sa adwene no kra na aberewa na fam so obi se madwene obi ho adwempa no madam fu bi wukun so won so ne ba akuya kwadu ono so ne ba enso so akai me amane me da okay akuya kwadu ye da won so ne oba ne nyina ase ene mo amaka nyina na afere na ase awura mu no zeze no se October ya so awia ne sa ene awisia da ase ahem enhem a ene wonya foforo ene na wotua pepepepe ye 1st November na ye wura November no aja mo ye me just the first to be frank with you ye da mo ase mo a mo ni Nyansapo di djuma ho store data eye data no go phone so se da ka se me ko Nyansapo ni me bie ko Nyansapo keke na ye tena ha ye di mfonyini si ye so ya ye twa yi na wie na wo wanse wo data se wo de ko hwa fa so be ne ba so enti Nyankopon hyira mu nyina eye odo na mo da se channels no doso nanso no uchu so Nyansapo ontom nsa no adwuma mu onso mu ntu nhyira mu de ebeye owuo nkwanhia ene ade de break akra yi na 2024 ye wi onfie ntwa na on se mfa nkotwa fi champion mienu enura me ba kofi maame wose bro first wo bie ma wokunu die a wo bie die wo bie ama no ade bie ohwe no ono ne die wo bie a ema ade ntra mintimi hu later ni ntra ho ene oni data
nye obi na ema data ndie woni bi dia obi ema o data de na won subscribe kra na no anza wabo Nyansapo no NYANANSAPO na di TV no asoso Nyansapo TV eno anze ai YouTube won ebebia ba o pese se ne be ya de bia so bibia to mu a obehu so a wabo NYASAPO eye Nyansapo na watentem abo TV no uwie na eyi ne ba ya wadoma bi wo ho ayesa adoma sa eda ho yenkalai eye fitaa bi na ese tuntum bi sa fa wonsam mi adoma no so sa odon sa bo adoma no so sa wo phone no so a ye di video tu ma adoma beje kankran no won se aba afi ya tro ba bi subscribe eno no eye SB enti sa wode wonsa emie no so so a automatically no channel no yen Nyansapo no abeye wo dia enti se wunni YouTube wono kra na yedi mfonyi ni tumu na no bonse na akyerewa mo se Nyansapo aka wo mo hu bi mu wo mo sane bibi wo madwemba ekwan so de ama ene ye wo ba bia ya tro SHARE ho ne ye share eno na ade ayeyi eye ofe nanso unua bia wo ba bi foforo pese wo hu enti wo mia no nso so a etimi de wo ko WhatsApp etimi de wo ko Facebook etimi to ede wo ko TikTok eye ntinta fidie no ba bia ti ba bia pese ode to no ni nipa kora pese ode ma no no wa mia obehu say ya che search engine bi wo ho no no abo nipa no so di ahyem no abeyi aba no apia de ama no na se wa hye enti kwan ye fa na me ka che nso oba no mebusa ya kwan ye fa so di nya channel no eno a na ma che mu di ama mo ti ne se subscribe share na like na enema ntimi enkon kan fama ya dama se ya ba mu nyina mu ene hwa wagye ahene wa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame